enti se wo beka yi a enche bebre mpo ya edwoso ne maame efiri mu no Akyem Aboakwa na eda apakan mu ebeye yi enti wo mu se eye abrewa dokuya no na asefo no wo mu ntamo atete de titibre mu no na enso besi nei sabio eniema bi te se yiyeyo na afa ya fashion no na da so aka wo mu bom eno mu nyina so gitum se Akyem Aboakwa no na ye wo mu pani firi se asona emusua no pani a woda no eni Akyem Aboakwa ane efise edwoso ya asona ofe so ya asona bonwire manso nkwanta omunyina ya asona ena omu ye anuanom na emom hye no nso se manso nkwanta de wo ye wofaase na se wode afahye eni ayiye yonom a eda so aka omu bom se anuanom no to nchen a aware nso ekoso wa Akyem eni Asante entempa na sa ware asemi na abakosem kire se na no poku ware the first na yire na ofiri adwoso wa Akyem Aboakwa na osei bonsu na yire na wo ye hima eye na dokuwa the second wa Akyem Aboakwa na opoku ware the second die o ware free asene ya ewo mfimfin mantam otumfuo sei tutu otosumienu na yiri Lady Julia wono nso efri Akyem ya ni dia kasa naja edito no eye japa na ne maame din di Adwoa kunadu ya wo free chebi adade ntem chese wo free adade ntem wo ko chebi a emu nwa kura ena Lady Julia ne papa edin eye amani ya o free chebi ankasa enti Lady Julia ansa no Asante hene be ware no no na ne din eye Julia amani enti Lady Julia ni kuromu ankasa eye chebi adade ntem ena ne nton a wobonso eye bretuo na wasan ya dehye people ewo kronti hene eye abonten dom akonwa no ewo adade ntem no sa abusua ni mu ena ofiri na wokọ abakosem mu a Akyem Aboakwafo a wo mo fi bretu abusua mu no dodo anu anchi eye Asante mampon ena Akyem Aboakwafo a wo fi asona abusua mu nso dodo anu anchi efiri adanse ewa Asante ayoku abusua nso omo Akyem Asiakwa no dodo anu anchi efiri barekese ena yoku abusua a ewo Kumase Dwaben Bekwai Kokofu nom no dodo anu anchi efiri Asiakwa ewa Akyem Aboakwa abakosem ne de yesi yedi adwene de achi a ye behwe fraw ye betimi ato aso tenten nenso ne
wadaroma mo ma yɛmfa nhyɛ da foforo